da be no tu be ko jail da be na Techiman hene be ko jail wona wo ko jail no wo be kai sa wo hene o ma jail no 1 year ye ko Techiman to kwasi yom ko prepare nkrofo bas ko se nyina no ka Abusan for me mo bibia akwa aba Nyansapo TV so. Ye ka se Nyansapo a na waje me so se yes sane no badwemma kwanso. E dey so ye sane de ehia e de nkomo foforo e na ebre wo. Mesra so subscribe to channel that subscribe efa emayen. Like it, share mo bibia enye bi enhwe. Na fi comment section wo so eye wo de a eye na wa kire wadwen e wo ho. Na aye kama na aboaye. Midin ene oba ya esuama ye boa. Ene so atetena nyame nko ana me betena se ene wakasa comfort black e o me nchen a me ne no ebedi nkomo se ne opena na nkomodie no sa na me so me pani nkomodie nti ene so ye ne no eba abedi nkomo nana gaba me ma wakwa aba ejo so afi ye ndie to so me nu me hia wuni obende mpanifo so mfo do so ye ni na ra abi bia so nya daje ma ye obende Nyansapo fo ye da wase dodo ye so mo man Ghana ye da wase papa me fan for me no me fan for ntembe ka mo kwa ka me ma o no kure so on feel yes fan for me nyada mo za me fan for me nyada mo ana boa o feel ye o me feel mu za o feel ye ma nya sa afeso ye mama me hwe me fan for na ma boa me abepim za bi ade na mo de ma me na fame ya so we asefo afi do ma ya de o mo bre me mo set e mo ka gu ba ko na wo mu auto we stand ai obi o man ka se me nton me de be che me no mo sa ma me fan o fan na ba na ate ase aha so we asin sa no o ko bi o fe ka reception the reception wo no so we asefo na fa o ka o so mo de air condition nyina ba sa amma me hwe ma bomu bia na mo ni ana wo ara ni de se na kwanso aye ba me fan for no ye mo ni medini ye pa na yesre de batasema ba adan de na si obi awu ana himpomu a o se o ye ohin no but so ohin ye de ye be jeli no 1 year de ene ne onye ohin o na ma men kan se bia bete de ye nte de ye ka no ase ana we kontri so oye ohin no watana me jeli no 1 year ina Ghana so etumi jeli ohin nene asem no na ye kan wi ya na bete ase ene te na nse am to mo se fere otumfu ye ma ne nko bia me kina ko man ko jeli na mai so foro ye na tuma obi anya na ju so ko ohin de ko jeli wa ohin sesei ale wa ye de jo nana otutu akun obi ara e fe nana kwaku kwatin ase mati ni da kwaku kwati Tanoso ha anya basa na basa nana kwaku kwatin ye ko Tanoso tama na Santehene akosie ne yere enkuranza hima ensema si wonya asem ketua sa confusion ye course bebere nyina no na nkrofo bi hwase na papa yeso din ni nam sa na minim de na asie yo hase de amaka ni se mi asantini page no so na me kan ade ye free mi asantini media page so na me kan ye free ase good news on dey good news e ma no I need to say Cassim de Car. Be asem ni mu ni be good news ama no so yen kan good news from Tanoso topic no nimma na de ma men kan we Tanoso belongs to Asanteman at Asantehene and can only have one paramount chief who serves Asantehene. Self-styled, yes, self-styled Omanhene of Tanoso, Nana Kwaku Kwatin, aka Kwaku Asante, who claims to be serving Techiman Hene, has been jailed 1 year by court in Techiman. Kwaku Asante was charged with contempt of court after flaunting court orders, including LA, which asserted that Tanoso has only one paramount chief and that Tanoso belongs to Asantehene and only Asantehene can install a paramount chief. Kwaku Asante immediately after judgment was pronounced pooped on himself. This should serve as a warning to anyone challenging the authorities of Asantehene, especially the youth man in Sampa traditional area. It may take a while, but justice will be served. The true you Nana, we want to farm our. Ya bontofa. Aha. Let's say Tanoso hono. Tofa na bayira na body na megeto. Nana. Tofa na me bono. Se o menkeni o de fufuto na o bo a. Tofa. E na bayire to. Eso tofa. Body to so tofa. Wo de na de nya.
Otofa na woka. Na me se ni nyina afa. Bo de to kokoto na. Ni nyina afa. But I say nana, do kan say eye Tanoso. E honom no. Eye sa bro no na sa mine eye Tanoso na nkasa. Tanoso na nkasa. Eye Asantehene dia. Okay. Ono na betimi etu hene. Asi hene. Awo sa bro no so. Na eye nana kwaku Asante. Kwaku kwaten, but popularly aka dipa do na afa no kwaku Asante. Kwaku Asante. Enso so ye hene. Enye Asantehene na di nasi so. The one nasi so. Nti ono se osom Techiman hene. Oh, okay. Yes, Techiman hene na born man hene. Nti be se Techiman hene na born man hene. Na aba adan na Techiman hene na born man hene. Techiman hene na no monko no machi. Yes, court my order. Yes, court order the my ne che say ono enye hene no. E na obu court mra na so court so ye di ope. E no na court I say what you contempt. The court aka ubu so dey contempt. Contempt na dey ache the court mra na awe no. Say dey kan ye no. Wadane no. Nti no na ya me dey na tu wani ya na ni ma bi wo ho a ye besere ya hemfo no. Akonwadie. Enye se da ho no akofa. E wona no. Abusua bia wodi omo nkan. Enti se nne no kuro no a wo so wodi hene wo mu Techiman hene ne de ma wo dia a wodi hene wo dia. Se ne nka asem ne ba ebo me nkwa me ntimi ne hene Techiman hene ne ya frɛ Techiman hene. Techiman hene ba cheche ho ya me dia me na mra ne dia akonwa. Enti ade nti na wo na Techiman hene wo tuma bo Techiman hene di se Techiman hene ne de ma wo dia. Techiman hene so ne Santehene ehie bia ndem. Nti ade na sa ahemfo mi enu ntena se na wo nsu an kyerɛ wo na wo ni wuduma. Na de nti na wo hene ne de ama wo na se yesi ne tena se ne hwehwemu hu se wo hene ne de ma wo a wabu mura so. Wo ko jail se de wo kan yo. Eba anti no ma twere good news no. Ebe sa ebe ma ahemfo no bebre de asua de. So ati ase. Ebe ma ahemfo no bebre de asua de se fine. Se wo want me to me master de bo matrase. Me ni master me ntimi so renka se me yekonfo. Wonje de ke bia na ase a. Wontimi ka se wo yekonfo. Se ibosom bi wo okora na enya de se okontete eye den hye. Enti nipa na ebe konfo no be hye wo den no. O na be je license ama wo. Oye wo master. Enti se na wo tufie na timi ka se me de ibosom se ma me nkwa komtete. Enti me de me kom mu dia. Dabi na wo nkwa komtete kwa me na be fa so be te bosom na no. Ye hye wo den bi wo 40 days ni akwa hye wo den ni atewa no ne de waba. So enti wo ye konfo na ni master. Enti se de wahini so onim de osu ai kire no. Enti wo ko jail. So ndo som aye Techiman. Na som Techiman do so ai kire Techiman hini. To an kire da obo dwai. Da de si so. Wan de hye ebom. Ebi dem ko busi anaje sika pa. Won ti asi. Wo so koma su yebo a. Wahini be na de su yebo akwa akomtete ma wo. Konfo be na ye su yebo akom. Na dan be na wahini be si ma wo se su yebo abosom dan ni ti betenam. Be kire ye ni na wonti me kire. Na ko fa se ni. Na ko fa se ni na ba wototo ne pa wo se me na mabo pai. Ni se wahini so be ka se Santehene na abopa na. Ya jelu ni. Sami da munya masem bia bri show. Asem bi wo ho a yem fa no kura so pepepe. Meti we me se me ye konfo. Me master ni konfo se wa ani atapo. Omo so di adanse se omo ye makom. Ebo matena se. Me kantam so ai kire wo. Se akom no me fa ntro bia am. Nti so ai kire wan. Ti wahini ya jelu so ai kire wan. Nana se ye Ghana ye mremu no. Kuro bia ewo wura. Nti se kuro we ne ntene ho ase wo eye ahemfo nsem a ye kɔ mrani mu a ye betimi ehu se ye betimi ehu ye simple pa fe ye be hu se kuro we da bi ni wura ni nti mo de mo ye ni mu njai ande oho ade nti ye mpe ye sa ye mpe no ntam na ye twen ma ne ma ye de ja na obi be dina so ya kesesam nim se o se tumi so de nya be du inside na otima ye ode tete no ho na ene akonwasie no abafo ti se ne akom abafo sa na akonwa abafo ene obi kuta sika kakra bi a otimi ya huru nkontompo ma ne bedane no kre no da be di akonwa so ja se ne mo nkusie wo so bedane ahwe a odu apoma wo ye wa abakwasem bi a eduru mpanyimfo ani mu a be yi wato nchen opa ha akonwa bi a wona abakwasem wo ena akonwa bi a wo Ghana ha bia no eho abakwasem da Santehene akonwa akonwa bi wo kra ba 300 years 400 years ebi kra ba 500 years ehon kra ta asem da ho because omu nyina tena ase ena omu yi se Santehene ne be di wo manim kan ne kwa me nkroma na nke ni nchichemu wo man Ghana na nka ni nyina ye baako njomo na tena ase no mu hu se da bi ye di Asantehene be di kan ti Asantehene de di kan no nko na timi stu hene si hene
apart from Santehene obi ntimi ni sihini ntu hene omo na ye omo nkrata na omo gitum ene won nkrata na da ho ti se nchiche mu aba na se opese wote ho a enye sa akwan hye no so ofa so emfo wotan emfo ani bire nye niam bia ensem fata ba later bebu abo de bia me ka me se me wo ye konfo a emfo wotan entie me wo do wotan tie me a ebeduru ba bi no se bebu akaduam so ye won ma bebre bi wo ho a obi ka na wunimu an wonya abotre na obusa ompanyimfo de bia me ka me se de odi kan ya lupre na wonya lupre da esusu ya reject ye tra hwe ye gitum ye niam na ye ni bebre obi ya oye ka na enye bi da ti ade bi ba na se wunimu an ka se afi na ebantu enye da bi ye se samra so enti se me wo de ye nhwe me nsam ameka ene yakomfo nsem bi o meka ene omu nyina be hu se de meka eno kore akom nye na ada so de bia no me fa ne se ye sori a ye nyina nim se Santehene na ye asantefo nyina ye hene ye kwa ye hu Santehene ohene ufuro bi na ye te ho a e bere de hu ukosumankwa afi a ye wo komfo bi ana se nipa bi ono tumi hihya ne ho se sumankwa ahene asem ba ne ekoka o si maboji me bo cha de bebre timi ko bu se ono ni sumankwa ahene bebre nim sumankwa ahene ene ti atem bia na me show sumankwa ahene on social media se sumankwa ahene woni uko ba bi no bi ka se woni sumankwa ahene chenye sa popo ya ofo pa ne dada so what ase enti na ntro ne wo ba bia ene asori fie wo ho ahemfie wo ho abosomfie wo ho masalachi wo ho amanyosemu wo ho omukra so mo bibia mfran propaganda na no kra ni nkontompo se so what ase enti woni me bebre bi wo ho a udi akire bebre a e ba ko fa nse bebre e de aba e be wi akire no na be so otwe wo wo be kai sa wo hene o magire no wan yi ye ko Techiman to kwasi yom ko prepare nkrofo bas ko se nyina no ka ho so no ka ho se wo gina Techiman hene nam e na akoye ya hwe ya se akola wo ma me no papa ko kete ho aka wono tum Techiman hene ne Santehene o mo ya nuafo abakwasem mu no Santehene nua keto ne Techiman hene ti so mo kura nyu mo ntokwa wo fa ho be no twe ati gana mo ntokwa ise da be no tum be ko jail da be na Techiman hene be ko jail wo na wo ko jail no ti se Techiman hene na hye wachi a nke be nko dwudwa anyewa na e so won soma wo say ye de wo ya e ti se de on fo so ti ase nam so ye panyin ntin sem bi wo ntimi fam pia bonten enti mesle Techiman youth a mo bebre na ye tutu asem e na hye ni se no mo nhwe mo kuro mo Techiman na ye lu bi no we ya megeli ni kuma so no ka se obi ohene bi sa hye wa Techiman court enti mra wo man nim ti so ya de na so bi so no be family kwan so a men ka se bia ni pa ni tiri mo de ye sua kwan e be fa so a ye be ka nipa bom ye se be titi nipa bom na hia na wo ka sua de na me za de se ye sua de bia unti na ye sua de bia mo na tutu asem ne niam bebre so ti ase me ya de a me pentokwa pa ba me kon ne kwa so ti ase me ka kire mo se sampa moja begu ansa na hwadwo moja ngu ansa na hwadwo ene se sampa hwadwo ye won konye bi wa demand moja so ti ase nti na wo kan national term na ade ne yenyim firim se moja na nanom behwegu ade ne yenyim firim o se yenyim go so yifiri mo nyeye ti o ba bi wo ho di kwadi watutu asem na tuo kasa wa akasa wo kwa enko ba bia asase sem enkonwa asem udi agro na wu a wo kwa enko ba bia so enti aduru tam se wo se yesua de na ehu se da bi ade wo ya me yeye e betima demand e ba be fa me so ene yentwe ne pemo e kon fa nya sacrifice bi mo ba udi agro wo moja betwa so ti me afa hye bi wo na me ko na me demand moja me nko ena me ko so se me protect nkola me no mo ko so ti ase enti wo ye konfo na wo ye kandini a nkwan abafa so abatoto niema nkeke ni pati mmom enko hihye bia ti ye asem beba nde na obeka unye wiye de ne wanya unya hwe mfirim ahensem akonwasem asasesem enne ne de court nsem abeba tabata ho asase ya bawi o to wo na wa asase bi wo na so obi so oje a enye mane nka se enye hwe mane mfa ne enye hwe na hoforo nkonye no we so ukonje wo na asase na ukugura ho so uwi na oje wo na asase ba de enye wo de na nkodi anim nkomi nkobotu nko tene enye konkom mu ntena de ho mami wo kunu no atana ho no bi agya firu taka so benya ho na me ma de acha wi o acha wi ene me mampa wale ante na na awroma obi ambe so be wale obi asu da wale na ho ne ngole nyine japade ara ko wale be ti wo japade acha ante na de so ko na wala ne du japade send the equality before the law and they send the say wonu say ante na da awroma ne mo gigi man krofo yi e say lawyers ni bebere so ababo ante say so no ba si dan e wale na se mu si dan ate ne so ma hu na na ne chefa ni mu a woni receipt bi a cheche wa si dan wanka ho wan contribute to mo ka je ante na je megapade ma obi akasa bre kan ha ka beka aga me nyima de emra na ba no so unim say first me nim say wo han dan na say you 2 wo time so ai mama 3 months anya another 3 months anya 9 months say ni na ye ntro wo time so aso contract ewu
Oh. Yes, you are. Did you know what, Massa? And until now, okay, go home with the crab. Why you go over? Oh, I call Wabba, Yamia Sena soon. Oh, in the program, we are a man for time. On set, the bonnet to be ampe. The uncommon, maybe the antenna program, why I mean so. Oh, another. Oh, the entire men so say, our lessons, music can say, we are getting with you, say, start by a man piano, and yet, dear, that message something. That program be so came because on Korea, you so what I say, no, the money program. Now, what do you refer to? Would be remember your fair Abessem Crawford? Eh? Just a name of why I am not crying until I saw and can you be one crying on your side. As Anton Foncola Abessel manner. Or your part, where do you? And that means all your penny about 3 TVs and necessary where your star bay and what you say and what you will say and what you say. So what I say also we are called Wabutry. Never I never Ganani or to Ghana to the Banya Ganani. Only the city. Who body obey gun and never dim Quasasem. I said, you so financial answer. And natural answer. No crony if you were an MCB. When you say first in Okran, say when you now quabble, regetto, so when you mean my uncle. And then the only want to call. Only the city. Don't chairman or time no son baby, sir. You Eka cry, I can't call you a crabinana. You call no wabba. Oh, my idea. You're here for you about what here. Here, the Niska de Corbich into Yana. And what to run on song. So who knew for back between me and for in front of Mago? What genetics is here, but the Mokata intimation so me hopa. They will hear for Masonia sign. Hey, the pay once a prega, yeah, but what became so many car, my mini car, so pie will be grass. Eh, then my never teaching the Yasi, what did I do? Or cotton, why I never saw our say what dear. Upon our food, you didn't see you. Yes, so young. I hear some year can ya. Maybe, sir, they be chat one no. Maybe, sir, say, me or henny. The message idea so. I fetch ye. My him for say, and I'm a queen and some no. He send me Baba Hua. Every I me there. What you say, Dina, Menye, never papa ye, and I say, soon Jembra me mine. But I say, sir, or him do see a cunyaso. Now, man, so a babo cunyan. Fashion with him say, a yakunga. Tina for Akuga. You were ga, and you were Akuga. Akuga, to say, Santahene. Ediano, say, Basse, yet or Hinata, your punk and whoop, pipi. And I say, O come on point Henny, and also saw pipi. You want him for you, you know, do crowd and they could do crew. Because Santana Yama, I could be a to be a person, so you were Henny. Said yes, say, I am out, my fellow, to be a person who cook. Don't quite it, or quite a crowd of a friend, Nana. Aye, so. Nti aduru time say we yo hene a se manso bo akonya ho a enye paabo se yenkuku obi dabi wo hene wusu ai kire no no betim ja koto nanim na wa hwe nkrata ofre o manfo nyina wo hene bi okura betim atu no ase na wa be kan nkrata ne nyina ma se de be ya wo behu ba bi a wugina on say so hwe kusase fo ne mamprisi fo ntoko ya eduru de den yetu sante hene nan yetu na se ma ne ko nkran e na ko kan abakwasem a eda kuro ne ho echire wo obi be ka sisiri mfo do manyuma so aka sante hene fa ho be satam na sante nyina mu nyina sha sante ase ba ko tipanyi no da no da so wo yensesa no yensesa no so da se ko ya manso ba ho a enye se wo hene ko bo pa mi nkoku obi ana obi nkofo sika nko wo obi yemfa ya no nka se akonwa ne nyene de na se wo biwia ya abakwasem be yi no sa de nye obi na atu ti na ese kantam se manso ba ho na ofisi akonwa nyene dia fantam yire no na mon kokantam entam kan so ba dia yetu efunu nyina to abonte yetu na nkasa tutu ye bibia me ehunu de wo nti woni obi twema nso akonwa bi wona hwe na yira fantam yire no o den tam yire na mo ntam wo ka di kan ko akrom ntam wi ara na ko kasante hene de ka no kire ya ha wan kan ukrom de na ko kasante hene de mba ha wo kan ukrom de ni wi a na de sante hene de ato aso nto no ba kasane ne ntimi ntrasen kan tie mfa ko sante hene pra ko do so ti be do so ne be wi na fe hu ba bi a akonwa ne da ti sanete ya akonwa asem de ye kan de onim na akonwa asem no bi kan abakwasem no obi wo ho a odane dane ne de ba ko original na nkasa de obenye no ohene osu a kire no obenye obakwasem wo
ba wo obetima dan no sen anokura ase kokko to pa abotwantro to betima twantro na anokura bese nti wanya obi na adwene bobi obeje wo ntro na di se de etimi di ase ma ye ma ye judgment ye bo se ye sin de yo di fo ne san pata no ase me bisi wa ati ase nana na jabe man hene na ni no yes na okay na me nya bo nwere mfire uni no hwe udi aba top time be ma no top kan be so ma ayefa ka top time wo na apart from ohene sante hene no ohene be na betuni na se kokko na kura kwase anim sa o da be ma dwabe ne kwase anim wo dia wo ye bema ye gatatum wo dia wo so ye bema ye nwura gu gatam wo dia se wo tuma ye finto gatam me si krobo kwase anim sa na ohene no tumto be no to penti ama mo mo ha mo pentim dan mo pentim pen kwasasem ohene papa ni wura dia wo di hene ma ne ye fe sa na hin di o bayira o e kai fie wasin no jaja mo nya sika manum na kora ko mo nya sika mo na ho machi gu ho machi gu ho hwe se na ko bi se de mu a me se wo de wo ye be ma di krom kwasem na no na greek mfu eda horo na ko ye be ma wo de fom galamse no fanko galamse ndi samo se mo de mo ye galamse fo ye ka bia mu nti mo fanko sa awurade a omako na ye fe ye mo na ba so wa ya tu jata wa wo no da ne ma ho fansaka wo fansaka ye ni agro nko wo dia wo so ye MP wo ye minister wo ye hwan wo da wo so ye president kura wo da wo so galamse Appiah kuro ni ma ko na ba ko tu kuro wura entina de bia me ka kiro mo se galamse aye bia ni wo hene an hyase asase ye so galamse bia wo hene hyase na wo de wo ye bema ko ho ko dwabe ayi fa kan nyina sua ye na ya no mbo sua se ka astanteman pa omo sua o omo sua hwe omo sua bere ma didi na omo etina so le se bi o ma no nko anti ayi funu bi do mafu na tiso o debre do mafu mi ne ba debre do mafu ko kan so ano nye etutwa sa ase keke na ahenkwafo gu ho na de sa so na wo kan nsem asem na me kan no se me kan nsem asem gu so wo kan asem me kan nsem asema obi anti min kan o da sima na ya to wona enye sima asem ye hu bi me so be hu obi ko ahenkwafo bi be de debre mu kura nya ne best school 20 best school fees ye hwe ma ne bi wo legon nyina eso ya hemfo ya tran ko nyagu ho ye bre sa ensem ha o me ba ensem ha di ahemfo no bi no mo ye no tan ankasa ante be ye ni ebe ye da be no ore to mo ma fi sante hene se wa ba bi asika joko fi benya ho enti ebe ye me se ahemfo no ebi nkoye o ebi nkoye why ebi muso mu o mo yere mo ebi muso mu o ma hemafo ni nyina ka ho bi ni nyina ka ho no mo bre ni nyina ka ho no mo bre ukọ na wa hene bitimi yi ne yere sotoro wa hene oto ne nsa ko hene nsem hu ne ekoso wa manfo fie uwi a wo be so a kire se kwajo kofi ne se na nyawo ebe nyawo ebe nyawo why uko twempra na mo yere mo kwaka ebro na mo bo wo mo na mo hwe mo ho ye also mo hwe mo ho ye 2026 be mo mprete mo hwe mo ho ye ewo no mo nya nwie o ebi na nkwa so na 2026 o be bo wo so ade asa poison wo ho se ne medical ba kada poison wo papa abrochire fo na mo bo mo hwe mo ho ye sa o dia gbe ko fo be poison ko mo hwe mo ho ye pa ene wodi de mu nu mu to wan na wa hwe ho ye no e fa ma ne enye obi ani ba na magijim krofo di no wasase na wato na on nkrata na on hwe ye no o poison no wafa se won ho ti mu hwe mo hu ye why mo ton sase a monye mo nkrata fa nkoto abrochire why mo ton sase a monye mo nkrata o ni wasi wudan nkrata akura ni wo ho wo ye ho se wo fie won nkrata wo ho o so ba beje je nkrata o je nkrata wa hwe wa de so why je nkrata akwa abrochire afo ade ko Mama musi dan so man ko for tentem ko for omu ni onye busuani o se wotami fe mu mame wo nkrata ade ase wo nkrata wo wontimi mfa ese bi musu mutimi bi mu kwado so ba ku ba me pa na so ba ku ba me pa na so wutu obi fie ade aba se me enweke ne mani pa ne wure o mo dam me de sa me pa na so me de me pa wa so we me kai oni me ho o hwe me media so no ba me pa na so den ko be no ha no obi kura tim na se obi ba me gari ba me pa mo o ton force ena papa bi o wayire ehu no se me pe wa se me ne obetana ma boa wa fa ho nwa ade ne ba du so o mo dam ko be chichira pa na ba se de chichiri lumba ena o pa mo no amene me pa mo
Anka ye na ju sika ya na. Ah, money sare me so bone so. So bone so. Me nyene sika den. Sika e beto yo. Mo na ewu e di sika da ma asie no. Na me mpa no kura na me da so no. Me wu e famento so. Ya famento so me wu kura famento so. Intempa ne be peda wa. Ya no beto ties kum. Ya do tira hwe ho. So what asie. Hwe sika be na manfo bebere ni. Enso mo de da funi. Nya da de mpa ye mo de da funi. Eno ano mo de na kam. Enka mawu anka me fom ka ma me na so nkola asie. Ye de makoto mansa mpa so. Eno kura fom nka ho fom che tra se te se mensem. Why? Obi okura the blog the to one the theater so. Why? Mo me no do ye ho. Woni wote baabi wote Ghana. Obi asi ne dan no so tenam prapra ma me. Enkrata no ma wie kone kwaje ma me a. Wo wie ya wo se ma fa. Die na benya. Why? Ana mo nsia da ho atwen. Said ye wotiti obi no bi so betete o. Correct. Ti mo nto ka ma ye adwuma. Boni be ku boni fo na wonim so waje obi agapade wani age. E da ho da wanim. Why? Mamu ntrase na monye sa ade anya anya odia. Mo yefa no kren nante. Why? Me obi na obetuma de nsase ni bo se masisi ni da. Dabi. Me mitimi free car. Na me tuatua mitimi ka tire me fie fo se na me wu a car we esi we me de kase. Ntwanwie. Nti mutua me fa balance ne ma no na monye krata no. Bia krata no no. De ode krata ama me so mitimi ka se o ma me krata re mo me de ne kase. Mama obi a. Mama obi a ya we. So ta se. Me de ni pasu me sika we me de ne ka. Ka no me ntwanwie krata wo no ho. Aka balance sei. Se me ni hu a mu ntua so na monye. We su matua o de krata ama me ntwanwie. Aka sei. Se nne me da na man sori a mo fa ne balance nso so. Na mo fa. Me mpem kontompo o me life. Me die. Me mpem kontompo. Na no so obi a opem kontompo pa no. Oro na bra but. Obi a opem kontompo bia no na bra bo nsi ne ye. Ahyase do benya ne ho ba later no be ton ne ho nyina. So ho. Na me fa akwanya nso. Me phone no van se masesa no. Me ye backup no. Din bebere ama. Me sere no obi o ne me agreement bia no. O ma me voice. Why? No, on the number the Nyansapo nto be wo number no ha. Ono test o mo so mo message ha. Say the me number phone there ajegun. iPhone ya abasu. Na 17 Pro Max. 17 na yemi. E na me se me de koto ba ko no so test ahwe. Ene say akọ test. A test. 17 million de kita. Ai a test. O bo bra pa. O mo hwe o. Hwe. E ma na mo be che hwe mo hwe me no. O mo hwe o pampa. Me ma ne di o mo hwe me. Oh, nya mi shira wo mo so mo. Na me papa bi che me 5,000. Ma lose the number ansa kura na me phone yi me nya adwuma bia ma ne da. So o pe ma che me 5,000. Na o kai bia na o kai yin so da na. Papa o che me 5,000 me nya adwuma bia anya wo ma ye wadwuma wo de abeto dwan. Won de ofiri na kuma mu no se nana. E pe se me che wade. E no o che me 5,000. Oh, na ni je papa. Aya de. Omo kura ye bo wo mo no kura na ya ma wa 500. Na so we obi kura nkai so de me nya adwuma bia ma no. Me nya hwe ma na da. Me mo mpa ye ma no me nim ne dampo ne nim me. Social media o che me 5,000 me lose the number. Oh. Me sire no. Enya me bo apayo. To de on frame me keke no on kai me say me na me ma 5,000. Ne mo me say nya wu na de ma me. Na be frɛ sɛ wo na ma 5,000 ko bompa mo me bo dua. Ah, na di dua bona so. Na oni dua bo die. Na de nya wo a. Ade na wo ba wi ho sɛ nya wo a. Sɛ na wo bisa na questions all the fine. So bisa sa questions na bit marry nipa no. Da bi won dia me nko busa. Me dia sɛ wo a wa kyɛ me 5,000 papa o e be ma. Oh, ye ka sɛ me gidi so openya Nyansapo me so sɛ Nyansapo na hwɛ ye o be kyɛ me 5,000. Ite so no. Me say program bia me ye biar me ka ho. Me hwehwɛ no. Na ma bompa ya ma because ye be quarter first na me peni din. Ba me di kan ni din ma suma sɛ mo so mo mpa ma na ba bi o ye ni sika ma hyɛ o ma. They say no me lose number nti me nya ni din atem bia me be bompa ya dey. Ama no. Me sire na mo nya wo ade a. Me frɛ. Ko frɛ na ka sɛ wo na bompa ma na wi a. Ai ade no wo. Ana ye be da wase. Ye be da wase. Wo futu ade ama yen. Se fa no kredie enante na ebe boa. Abusia Nyansapo TV so ne edi nyina be sia say na nya 5,000 ya ne mabai ya kokan na o me ama me na over 3 months 3 months pass minji ni sasa na na di da ona dan ka me boy what do you o me ko chana mo ayeka boa me ayeka ma be sia chire me nya fine me nya light oh bebre onya ne ma bebre 5,000 me ya ma di se me ya ma di se minni I was saying, "Me di ya, di ma so bamfa so. The time bi me ni bebo so biara, makai no.
Wayade. Abusia yamfamo NCI say na me sure say subscribe to channel na subscribe for my like share mo bibia nya bi enhwe comment section wo so eye wo dia aya na wa che wadwen na aboa ye nyina yamfam sia na ne comfort black and it's not say edi nkomo what yamfo bebere fabi wom le fanante na ebebo me din ene oba ya esuama ye bo yamfam sia da wo fro o yira ba ne ho so ya efe ne ho ma me akosia ne ho ayefe papa they say also the said them so afidi no me man aduane na fa wie mmere no abam me ne be wo last born e wie bibia ya so ye wo ba abusia me ma me o da so bu ni nse o o na wo fe so da so bu ni nse o be wo last born be ma me anyina duri me srew me nam tema wale o pacho de ma kama no person je free me nse mu no so bondua ma kama no to bondua ma kama no to e me sre kempo ese obi o be ba ma obi a ba sra aha obebo aye me sre na wani ko yire ho yo obi anya free me nse awusi aye fa mu obi ko yire aye o eja wani na ho so eja papa na nu ya na ni 3 days on na me hwe ye obi di obi yire obi ono te say won na yire ne me na me wo mpena e wo wachi me ne mpena na ko club aye to aye enjoy ye nu bi e na de sekan kase club won inside what obi twa be ma no am ya che no ai kamunya bote na ka de twwa de fa ni kofi na mo be ma no so twika no o twa be ma ni mum o so twa be se be ma na ha sa de ye betew chire to o so beba okokoro beba no na ba de to wo twen ho oba no no nkoi onko oba ya wo kono ndo ko beba na okọ ade ba ko o se be me bia hye no so wo yire pese o jawa e bia monte me ko o frɛ na butan se man frɛ man fo se o so frɛ me nya hwe oba ka se o frɛ me nya hwe a o jawo ba o ne so oh the next video ati ni so o frɛ na butan na se ma enti me frɛ o kra o se man frɛ na frɛ me nya hwe how you feel about kwampi ogunu no ne se fa nwa adwen gina ye fa nwa adwen enye bi odo na sa ati na ba ko ni so akun girlfriend ene ya o ma jimi o se je so ne na me obi o ha me obi ti babo wura me ne me yire ntema be ma na ma bodua me di kan ka che so ba na me yire no no me yire so okokwan so o ye dwadini enti no me no me bet ma frɛ ndi na chi so de bia ha nti wo yira adwen se wo be first strategy bia me wo di adwen ne ba me hu dada na me tufo bla ba bia odi agro ko no wa nti ase apan dem de be ma wo pati ase obi ama na ni na mo fam pressure ne ko ba no so da bi be ma opo ba se oba ne yemfum so kra be ma na obehye mu no onu mum no ne no so oni di enya o yere ne mum na akopira na opira ndi asa ayeka be ma no petete otu ne se o man be gibi ngana grada wai ayo da busa ye be da mase na me sen ka nen echina me ko bredi na ma me sign out na den ka me ko bredi se so ma wi ba ne fa so ma wi ka ne ka ma je ka echina me ko la sa wa ko gina mu ara so de se me afi bia me ko tu se me de suma kwa hen ko a na makofa na me fa akwanya so na ma da me papa Appiah ase jo Nyansapo team no mo ba no mo ko no mo ko nya problem kakra problem na kai ba nyina wa faka no ya da na na mi ankasa me ni be hia na tam no nso ka de wodi mi bi papa da no kan ka we say wo de tam no nso na enkrofo bi pese se o mo ye piero hwe me de me fa akwanya we so aka kire station ni bi wo ho a kwagye atene ni ase ten yem fa sika nhye ne nsem no nkyekye man krofo abrabon na fomo abrabon na fom nye bona na obi abone bra obi sum obi ko ho a osum bredi na okro nyanko sum nye ne na abaye ho kokoti ye fa bibia mesi so baye ho piero ena wuo na aba fom na kalumba wo piero na ka yi ase ka piero ni ho esremo bredi enye obi papa dia atiam from man na yi na kuma mu so oboa na dofofo fa hwehwe ni mu bia nko ho wo de hwehwe ni mu ko na be show ni be nya odi o media no so waso be hye emra ye di se be Appiah matem mu nyina na ma ye di se otishe o chefo woni udi se mu na me bopini wo waso be hye family ne be bia nko kantan me na me gate man na me na me se aha papa no ne boni ni ho obi antimi nya ne hwe ti fa boni man de na ko fa boni abani na baba wo ha so ha na afro fa page send me wo ka de ne send usika aha empesa ne ma no
papa no kwa ofiri na ko obeche wade ene yo station bi oto ne nsa frɛ wo mu to hwe wo kama se Nyansapo so o frɛ no special nti o hwe no special frank kan wa bi ama ho obi tuwa na dwene mu ha obeka se yewura Appiah mkura na yesa aso na nyo na kuro be na akwa aso afa hye ma lolo fe enye bredi akofa na we ma nya sa akwanya mu kwase no fa se muhunu ko kan ya se black menye pense muhunu bia o pedo korinti ai pense muhunu bia abusia ye fa munsia yakra Adenti ni ebube ne bre benze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi